ene enwumre baby a wo bia twe eben wo TV no anasa twe ben wo radio no na eka kire obi se CEDAR hour bre no edu CEDAR hour bre no edu ye de onyankopon asem kroje a yemfra mu no ye de ebrew eda ejuada ekosi eda fiada bia na de dwumadie ede brewo enne enwumre yi de yem papa e wo fiduam ha se ya waye krado efia ha aye she sa na ofie ho nso aye she ye papa wo fiduam ha se wo de onyankopon hintasem no ebre mi no mie no enti yen koye papa enchen na ye ma na kwaba na ye nya dwumadie ne nka ye nyina emfa emma no yem papa Bishop Albert Saki Kwapon papa enne enwumre wo ma ye ma wakwaba Asafo mejoso na mompomo tisan erade atom ye ho ye pa da otumfo nyankopon ase ye nim se CEDAR hour ahwefo na etiefo nyina soso ho ye mema CEDAR hour ahwefo na etiefo SOMPA ahwefo na etiefo nyina mema mo nyina jo ye da otumfo nyankopon ma mo kra se erade abo mo ho ban na ene anwumre yi wo fie wa fe na wote kan mo ko wa utie ye wo radio so na wo so a wo hwaye wo SOMPA TV nyame nhira opi amen se mre bia mo sai mo mre ne mo adaje na mo de hwe CEDAR hour edru sa obre yi a nsama me pasa ote ase nyina ne se sa obre ya bra ye de hu onyankopon ni trimo po a owo ma adasa ne bota entia onyankopon de ba ati asefo asase so sene beya ono nyankopon bota entia ode bo yen ode ba asase so nyina bebem entia ba CEDAR hour yi so a mene ahwefo ne atiefo wura twere semnum na ya hwe sene onyankopon asem setie ne de atotototo ya brabo ho na ya hwe nuama ekoso wotiti berenum ne kwa nyankopon fa so de je ne ma efri won haw ne wa manie mu ne kwa nyankopon fa so de hira tetefo no enti ye ba CEDAR hour dwumadie so wo SOMPA TV ne SOMPA radio ye bisa ahwefo ne atiefo ne se hefa na ye gya no mo nyankopon no ewo where is the God of our fathers die enti ye bisa sa asem ni nyina ne se kamia ye se nyame a obo aye na gya no ma oto mana ema wondi ye nyame a otibe pipe kokomo ma ye gya no fa asase pradada so a wona na ya nka nsuo nyame a oma esobonten beda eye anua pradada so esre so no kamia ese ye bre so no ye hu sa onyame na nwanwa adwuma ne nsenkyerene no entu adenti na ye bre so nyankopon so ahye ye bose sani otie nnora ne enne no onsakira otisa na adenti na ye penso owuo no doso ndodo ena kamia yese Ghana de beche bia yesi accident ye bete yesi tuato ha ye bete yesi obi ewu obi kraso wo kọ wonti miama ene nipa ewu dodo nyankopon na wahye ye bose ore mpaw ye ore nyaaw ye enti na wabusu ni bi kọ ba bia na osofo wona wani di n'echi asafo bi tu kwan so mo kwa kodi dwumadia no wani di won n'echi efese nyame nkrofo bi na kọ ya wa ma no obi kru na kọ ya wa ma obi yire kọ ya wa ma obi ba kọ ya wa ma sa so no won hwe ya wo so ba kọ a ma so ma se nyame anya wa doma oma ti e ba fidie so a ye pesa hwefo ye kọ hwehwe tete atempo no baby ya gya mo fa ya onya home eni nyini che ede ma won kra no ti ye ba fidie so a ye no che nyame asem ye wi a ya gina so abompae na sabra idi afra wonua na ka kire se CEDAR hour don adu oh Jesus fra no na bie wa fidie no mu bie wa fidie no mu na ye ntie nyame asem fra wadofo bi mo nso so mo Facebook no so no monya de mon like SOMPA page no mon like page no na mon share na mon fa mo comments enya den emra na nso so no onyankopon etumi eba ya kese e odwumadie iso
hallelujah Amen. And I babon paya ama nipa kuo amutie yen se wo yare ye no babon paya ye be fra yare sa abafie ho wa wo hwe ya utie yen sa de bi na hia wo onyame betima ye na anwumre ya hallelujah amen enra ye wa fi yesu amebon paya so obeti yawo a pain, severe pain. Na sabre meten ewo me hunim say nyame sane yade ye free fidie so nipa no frey o say yawo no me kan wie apabo no si na de eye ni nyina na agyan free be kwai boja o free be kwai nora o say ko nipa pi na onya yaresa yes enora ye ba no na bebre person mudi adanse o kire nyame ya doma mama kwan ama ye ba CEDAR our dwumadie so no wa opese udi adanse bia me de beye meet du besi ho na oso de wadanse ayeden aba na obi wo ho a ye ba afidie so o se wa fra so pese oba life so over 3 months wa try on timi nwuram na edom egu ekire no edoso senior scientists kire se de ma oba sebi of 5 furo no I'ma say a million so was awful. On paying for any muntin and pesa said you say spam so no a over millions. Na ba ko penalty me wuremwa or survival. Enti SS anet yamafo gu ekire. Enti wo a nyame be ya wadom na otimi wurem. Na ye number na edi kan no. Eye 0557 no 000967 and no ye WhatsApp line and to obeti menso so aye wa dance and voice note tie say bia me ba CEDAR our program so e bia na me yare e bia na ye documents aye du guso no wo de bi guso e bia ofre ye ne ye bompaye e bi nso so ensuo na ye de CTV no so no won so uyusu bi na how say erade aye e bia oba ukro oyiro beti me de voice note through tie aba o chena kwan bema ebetima abobi nso ama hwefo na etiefo ayeden etie na ochina nso no ye bebia tum ti ochira ya krado na ye wa dance ye no krado na adanse so ye akode ba ko a ye didi otwease ne so nkunem o di wa dance no onyankopon de adanse no foforo ye den ebe kan he said na no yesu say enipa du ena mesawo yade na nkro na aka no ewo hemfa nyankopon se na nanumo nyam ene na dance no ewo menu mienu wanumu ti o kira nyame ya adoma e o kina fie ebebie atum ama monso so modem dance aba fidi kese so mo amofra mo di dance nyina o kira ya dama mo se mo betimi e di dance o ka Revelation chapter 12 verse 11 na o se onamo gwama ni moja ni nipa ma adanse so ena de otwease no so kunim hallelujah amen ena onyankopon so se oni obi nche nani nyam enti nyama esisi bi obi a onim ye ba CEDAR awa mo amoti adanse ye bo wa fidie so bia obu ho akura na wabubu obu ho na ne kidney sei obu ho na wabodam obu ho apeba che nyame fam so ya odi adanse na me say ye radio na nya radio na ye hwan hallelujah amen enti nyame nshira sabre de ye mo Facebook no so akwaba na ne anu be ye hye nyame asem e ban na anu ode ozofo amen ye hwe omo Facebook and Bruni ba ko Tony asanya ba brother Tony and mo Facebook no so akwaba nshira ba gira so se mo fire mo akwaba maye nshiraba ejina so Alex Amoatin ejina so Aisha Dauda enso ejina so Thomas Abinasi ejina so Ruth Asamoah ejina so nshiraba ejina so Safu Junior ejina so Dankwa Bright enso ejina so B Zinabu Amadu enso ejina so Matilda Ajeman ejina so Juliet Mensa ejina so Samson Alice Blessing enso ejina so omo ejina so mugu ache bebre Ruth Asamoah ejina so sofo set onso fa bi Ellen Frempon ejina so Vida Osesapon ejina so Zinabu ejina so sofo also kama Nana Jesiwa enso ejina so Agnes Nyame Vivian Boatima
Veti Morgan, Aisha Dauda, Benis Japan, Bismarck Abasij, Dinah Asari, Francis Garasti, Nanayao Ejei, Matilda Ajimai, Ensu Ejina Sovida Osei Sapon, Ensu so Ewaso Tony Akuta, Ama Adepa, Ellen Frempong, Ensu Ejina so Osofo Thomas Abanase, Yamamunjina Akwaba Ediba Jumedi Iso. Hallelujah. Amen. Mo amone so mo Facebook ni nyina so na mo share link no. Na mo fa mo comments mra na aso aye she. Hallelujah. Amen. Ye ba CEDAR our dwumadie yi so a bosumi bia wa asama asemfo aye fa ye kan ho asem. Na bosumi agese ensemfo aye fa ye ka ho asem eye onyankopon su ene ne ban nyame aye som no eye Abraham Isaac ni Jacob nyankopon ne su ene ne ban se na ne su ban setie ene na bufu show. Hallelujah. Amen. Na nipa bebre ansema nipa bebre adwene se nyankopon su nyina ye so obeboa wo obehira wo obema wanya sika obema watu kwan omawasisi adan anya sika pi nisu no baako no so no na nisu baako hu ne se nyame bufu a ade biara wa kan fa ho no emem nyame bufu hu enti na wotwe nyina yesua onyankopon ebufu hio nipa nyankopon ebufu won di ebesa yakona hum ho a eti baako yim mienu ne miensa no Nahum chapter 1 verse 2 and 3 yentie onyankopon asem. Nahum enwoma eti baako chichemu a eye mienu enemiensa onyankopon eye ninkumfo Awurade ene retofo onyankopon ne retofo ampara Awurade tore ampara Awurade nyankopon toni baso wie na nabufuo tumi ehye no ma ose nyankopon nabufuo tumi no ehye ne ma enti o hwiagu so a osofo ontimi nyina ba bibia. Yes. Awurade to na ho hiahiafo so ro onyankopon to na ho hiahiafo so wire na nabufuo wo ho ma na tamfo Awurade bufuo wo ho e ma na tamfo chichemu miensa no wo se Awurade bo kyelefu na ho ode so oni mu fodifo bem arada obi biara odifo wa Awurade ni mo yaso odin a oso omu bem da Awurade no ahum ni chinhia mframa mu hum ni chinhia mframa mu na onam na mununkum eye ne nase mfuturo ana mununkum ya ono nyankopon nase mfuturo. Amen. Enti nyankopon no na hum okire se na osetie odifo na hum kire nyankopon ni su ne ban se na osetie se ni hu enti o som na you very careful. Na nabufu show ba oso a onya obi ema ne ntwitwa anyo. Hallelujah. Amen. Na otwe nyina ye na oka ohene Saul. No nyankopon ye na janmo Israel fo nyankopon go yi won every Misrim enkuasumu de won ba abosha asase so na osofo nyame yi atemuofo ma won na omubu won atan enti na judges na hwa won so eduru baabi ya na janum se omumpete muafo biom na omope ohene na Bible say onyankopon na nkasa suma ni difo Samuel se kosra soro ngo na sini hene mame na me nyame mayi no ma power berema ya friend so Saul o ya berema odimu a osongware an ho ofe sra no ngo na sini hene mame nyankopon na me nyame mayi no fa ni si Israel for so hene Israel busuako no so hene. Hallelujah. Amen. Odo ben onyankopon edido eye ohene soyi nyame ada odo de kama na me fasa akwanya so na akase ye nana yakokese ne asanteman ye wotuntumu samre a ye nana asanteman o ma himma nyina kwa akurai sese nana no betenase
no mayi obi ono so ba behwe asantema nyina so so hema osofo obi a ye bayi ni bia no na yenumonyam ne adom na aye den aba no so ze nyo obi na sa banwa kese no obenya atana so enti Israel busuya ko dumienu no nyankopon se wo na mapawo me nyame na na mayiwo se behwe so kwase osofo nyame bofu shoba ahene sauce one ose me na me pawo na se mapo ahini enu magi afri wonsem me de ba ma wunua yes magi afri wonsem emma wasefo so bi jidi amo akola na nyasa nyankopon bu fu no na awie ene ye hwe sor opa nyame chaw se waye bone nyame fa nche no SOMPA odifo Samuel cho se Samuel san Paul nyankopon chaw mame na me pese me no ko ne ko sori awrade ne ko bo afode ma awrade osofo nyame bufu ohia wa afode o nyame bufu ohia wosom adwuma bia wa ne fie na bufu sho ba wo so a de oyama ne bia wo mpa bio hallelujah amen osemapo na enya se wapo no keke osemesa ya dan akun basa ewu ena minu mienu ya hwa kwan a nyame ma ohene wasra no ho ode na sie banwa so ya hwa kwan a one ne mba nyame abufuhyo ko omoso a nyame ma mudi nkuguo ewo Filistifo nsem a omuwu owu ya wa wo hwame a wotie me eya yese nyame ya kantamanto nyame okane ntama wonto anso se nyame bufuwa de nyame aka fa ho nyina de nyame aka fa ho nyina de na besie osofo ni nyina nyankopɔ bɛsɛ asesa n'adwen enti obi hwɛ me obi tie me nyame aka sɛ obedi nkwa na nyina amɛ obenya 100 years obenya 99 years obenya 95 years ɔsɔfoɔ sɛ ɔyɛ asoɔden na nyame abufuhyo ba wo so a saa nkwa na nyame de ama wo nyina nyankopɔ bɛsɛ ayɛ den ate agye afiri wo nsɛm yes obi hwɛ me obi tie me onyankopon aka so obehira wo odenwema bi ahye wo nsa wa ma ukurupa wa ma wo yirepa wa ma wo mapapa se wo ya so oden na nyame bufuhyo ba wo so a o ma nyame ba makwa ma sei nyame ba makwa ma wa ware no egu nyame ama wo apomoden a ahoɔden ya dan ewom anso nyankopon abufuhyo ba wo so a ɔsɔfo wa apomoden ni nyina no obegye afiri wo nsam eno na nipa bebre enim se onyankopon bu fuwa de waka fa ho nyina onyankopon sesa na adwe odaye so papa de nyankopon krofo adifo ahunu afa ho nyina efiri sa adam nneoma ni nyina esei hallelujah amen ena ye hwe twere sam no sania nyankopon bi o twere sam ko 1 Samuel chapter 31 1 Samuel chapter 31 osofo nipa nyame se ne hina sra no ho ejo hene kakao wasan aka kyere se mesan didifuye ase aka ho masan aka wa fra difo wo fri mani bo akoto so nyankopon difo ehihye nkom wo so nyame honhom beba wo so behu ade wani bebie osofo nipa nyame aya ne saa ya hwe de nyame ma na wie ye bai wo ho hwe me a wotie me efri saa mere kosi sa afi be kwa wie ye me sraw pi me gira onyankopon mobro hu so tufo se hwe yie no nyame bufuhyo no bi ama so yen hwe from verse 2 to verse 4 yen tie nyame asem Samuel ngoma edikan etia eye duasaba akochichemu mienu ene echichemu eye enan no na Filistifo no o de kan mienu no kosi ensia bom na ahwefo na etifo ntie 2 to 6 yo na Filistifo no tu sa so ene ma na Filistifo no kum so ma Jonathan ne Abinadab ne Makisa na okun no edene so na agantofo mmarema a okura tadua no ehunu no na oto no epla no
na so ka kire na akodi kura ni se twon kranta ne fa wo me na monotofo yi ama wo me na wa megoro me atople na akodi kura ni no ampene efise na osropi ana so fa nkranta no na ohwe so na akodi kura ni no hunu se so awuo no ono so hwe ne nkranta so saa na one ne wuyi saa na so ene ne mabasa ene na akodi kura ni no ene ne mamere mani nyina nso wuwu prekon da no a oh hallelujah amen also for nyame bufu show ba ohene source one odo won show na tanfonsa ya bo bebre nyame de wo show atanfonsa o da ya wo so nyina onya gefo boy etimi boutu o da yim no wawu ade betena yare abetena wo so nyankopon se ka onam sumu a o kan ho unam ojamu a okan ho o twa subonte a adenti na nyankopon onsi akode na yetoba yeso sa o ya so ode a nyame ma watanfo kwan ma o ya ode opebia osofo ohene pon one ne manyina ewu tofu wuo ne manyina ewu dakoro ne maka ompo owu a omo betra baanwa no so no atra konwa befre ne nananoma na konwa sofo befre se ye wura tode a ye mfa ne ba panyinya den esi entiaso omo nyina ewu ya san ya tujan amana ka ohene soro ye okunfo na woni majanto che so ene ne ba Jonathan nyankopon bufu aba woso a osofo de oye bia enye yi de ne si ye ose ohene na kase hu se afa bebi edu na tanfo ba bekun no osofo no ane sekan ose afa na kora no enkuno ompesa tanfo kora bekun no ena na kora so ntimi nkuno sa ono akasa de sekan ni si fo masofo ena ode ne ho ewo sekan so ena sekan ne san no te se ye san chechenga atofu wo sei ono akasa na kora o kan ho ono so hu se ni wura kun ho ono so de ne sekan ni si fo ena ono so na san sekan no so ena wuyi osofo yanhwa kwanya ni wonu si ene kwa ye fa so si omo na ba bi omo funu no e ko die yen kan from verse 10 to 13 ye ba be bon pai bishop an kan free 8 no na anipa ntia se kakra ho kan verse 8 no verse 8 me kan no kan verse 10 was na de chen ya Filistifo ba be yi atofo ho ade no ohunu so ne mabasa no se watoto wo Gibea be poso na otwa ne ti na oyi ne ho akode na osoma ma wodi chine Filistifo asase so hia se onkobo kase ya wo na bosomfie ene oman no mu na ode na akode no kosie Astrod dam na ne furu no ode sene Betsan fasuo hu fasuo answer asofo obi oye okofo no bie no na okon e wo Israel mo che ohene so no bie no okoche Jonathan anso ye hwe omuwu owuyaya ye twitwa wo no ti ana ye di etire no e chini kire mo se mo hwe Israel for hene eye nimguase wuo ni atofu wuo san di omuti ewurawura aboso dan mo kire e wo Filistifo asrabam mama ne papa nyame bufu show ba wo a ade ya ne nimguase wuo ne amane eneto omo say de omo funu no omo kuntinsini no esan ya fesu so bia atwemu a onhwe Saul ewieye ene ne mba Abinadab mu Jonathan mu omo wieye the American nyina ne sa hwefo Saul aso den a oyetia Yakopon nyame bufu show ba ne so ena aso den pain ena o Kristo din ogidi ni a wo ye de nyame achi wade de Yakopon se otan de Yakopon se wompe eno na wo hwame a wo ye o wie so a na wakotena asori dem o wie na okuta microphone o wie na wahye fufuo na waboduku na wakotra nyame fie ema yesumo brade ena dia na me pesa me ka kire wa wo hwame a wutie me medika ka cho se nipa bufuwa
obeko dwanto ahen ho dwanto ahen ohwe me mache o ama wa tutun tomawo na wa hyede cha na wadi wani makopa achewa mo na nyankopon bufu sufu wa hwan na okwa kokko no akudwanto ama yami shiraw amen ma wani mra ho so amen ena mitufo se oyo hoho yo manfrani wasase so asase na wote so no asase wo wura won hwe ye awurade be Obaya da obe pamu efra asase so awia keteu. First Samuel 2:25 was so obi ye onipa bone a onyankopon ne be patama no na so obi ye awurade bone a hwan no be pa chew ama no tio First Samuel chapter 2 verse 25 no enti se ofom nyame na nyame bufu sho ba wo so a hwan ne be pa chew ama ye ni ho enti bomoden ase ene ma wani mra ho so na fa abrabo na wo bo no fa twere sem no to ho eya me bi so se nyame asem ya na yakopon nam so edi tua tetefo no bi ka edi bra bi ase a na bufu shoko bi won so a na sa twere kronkron ya na me no ye de som nyame de a osofo a wo hwe me onyame ba wo hwe me nyame somfo a wo hwe me obibia ose osom nyame ti asefo anasa ote nyame asase so and they be very careful if it's amene ko si December na nyame bufushio ama oso nyame shira amen onye okese wo Yesu dem amen amen ena nyame asema ba nyina nyame ka kira se enesa ya adwensa kira dawo se onyamfa awurade Yesu se wa awurade na wo kra agye nkwa ene ye kwagye dama pomodia na fa awurade ose akoma ene edi gidie na ano ne edi pai mo se no kan Roman fo nwuma no edi konkwagye nyame nhira nyame asem ba ye gina so bompa ye ka se awurade Yesu ene nwumre yi wasem abai mesra awurade se awurade somimu se me ya so den bia mama ni mra me ho so awurade ma wo bufushio emma me so enko me maso enko ma ware so wo Yesu demo bi wa no na bompa ye wo Yesu in the name of Jesus Christ. God have mercy 3 times. God have mercy. God have mercy. God have mercy. More Facebook no so mon type of say God have mercy on us. Mon type nyankopon ehun ye mobo nyame fa ye form so enche yen wo Yesu demo. Ye ba si da awa no so a me ma audience yo si red TV no so na radio no so mon so am hwe mo dem phone smartphone fatal eya phone ye bompa na nyame tumi go oh Jesus o documents bia fagu TV no so yes o CV bia fagu so o passport wa o hwe ye e obi man so obi kuro so on krata sem nyina fato so na urade tumi ebo wuram ene ye bompa ye osofo ya ye wo dem ha eye
CEDAR our team yi ye bom paya ma hwefo ne etiefo empire di kan ya ye bo obi bia oyare osofo ye suma yare sa kono so senya me fa ne sa kan eyo owuyade osofo nipa bi yade mo mo boka o scanner hodo ni nura amafo to amafo ma amafo kunu ebi ton won ajapade enam yade obo oboso me bia enne wasa yare sa wura fi ho amen wa wo hwɛ me a wo tie me o yare fa won sa to ba bia yare no wo obi bia so wo hwɛ yarefo bi ko fa won sa to no so ye gira James chapter 5 o se ye mu yare a ye nya de ye mfra safo no mpanyimfo na ɔmmɔ ne so mpaye ye ɔmfa won sangu no so mmɔ ne so mpaye na sa wa ye mfumso bi mpo a awurade de bɛyɛ den na wa sane yade enti ka sa awurade Yesu ye gira Psalm 107 so Psalm 107 verse 20 obi bia o hwɛ yɛn a o tie yɛn a o yare onyame ayaresa enkɔ no so ɛwɔ hospital hɔ ɛwɔ fie hɔ ɛwɔ dam hɔ obi man so obi kuro so seseya jiwayaresa ayaresa nkɔ wɔn so wɔ Yesu demo yɛ bɔ mpaeɛ Everybody fire. Erad obibia o hyeyen Jesus o tie yen yes Lord Erad se osoma na asem kosayade yes ene me soma Erad asem ba wo nchen ho amen bebe bia o hwe mi fure bia Yesu se ne man tampiem no de saya yarewa wa o hwe mi wo hospital wa obibi da hospital de ye de oxygen si ne so de other life support so de oxygen si ne so de other neuro so de o me bon pass Erade ayare sam emra wo so amen wa wo da ayare sam ra wo so amen de nani ye de ontime nante de we bubuo sori wo Yesu dem yare nu ntu yira wo Yesu dem de ne de ye owuyade de ne de ye ekayade de de ye enugwase yade de ne de ye oseye yade ayare sam to so amen ayare sam to so amen to ayare sam amen Wayarisa, amen. In the name of Jesus Christ, be healed. Amen. Jimmy so say amen. Amen. Yami sa sun sumo yade ni hunamu yade. Also for bo ho yade anso so onti apo. Mo nyina mo nka amen wo ho. Amen. Mo Facebook no so nyina mo type amen. Also for empire to so mienu. Also for Bible say ode ba asase so say ye meye dwum. Yes. Also for bo ha nya so ompa bere o. Edwuma bia oya no ne sika hye. Oh. Obo adwuma bia da investment ben ebi kranioma wo China kofa nioma wo bi man so obi kuro so. Also for the obetu nioma na timi ton nya mfaso. Ono o triple 16 hours, 18 hours, 10 hours kofa nioma no also for kada no so. Obi hwe me obi tie me oye adwuma wo bank anso so e ka beton no so. Obi ton toma wo central market obi abie adwuma bebre co store egu. Obi abaye adwuma obi yankra obu hokra osofo no ne ka oso de ye adwuma osofo no waboka na o de ka no ma obi a
nipa no koye adwuma nipa no nya sika be yeses ye wo nipa bebra bronsam osode tia won adwuma anso bible say yensa na adwuma eso no no awrade obehira ka sa awrade yesu obi bia o hwe yen a o tie yen a na adwuma sem de sika sem onene ma abusua bia ofri mu ya abusua kontonchiri ya adwuma wo fie ho a sikantime nkoso atoshia manipa atoshia manipa juma ene ye gyanyame asem so obi bia wo hwe yen a wotie yen so biewa no na fa wa juma no ebe urade nim ebe wo bompa ya wo yesu no le bia wo bompa ya na asefo obi bia wo hwe yen ne sana juma Jesus Christ. Obi a wo hwame a otie me. Me Genesis chapter 26 so. Bible say na ohaw ne amane aba asase a Isaac teso na amafo tutu kwan na bi wo twetwede Nyankopon say Isaac tena sa asase na so menko ba bibia na Bible say onyame to nhiregu Abraham Isaac nsa na dwuma so na afekro na otwa oha otwa edioson onyame hira ne nsa na dwuma so obi bia wo hwame a wotie me obi bia wo hwame wo man Ghana ha wa dwuma sem enye yie wa dwuma sem enye yie onsa na dwuma ne ya sane yade ye fresi kama on ye wa dwuma eguo ye wa dwuma eseye ye wa dwuma eguo monye so amede na dwuma eguo na dwuma eseye ye fre nyame hira guso dwuma ni nye yie dwuma ni peja biom adan so twaka no smo free na dwuma so ye fratofo mo wura wa dwuma no mo ye fratofo mo wura wa dwuma mo o ya beye dwuma o yo obi dwuma dwuma ni nye yie promotion to so promotion no to so penya mara so ye peni madom ya penyifo ni madom ensi uyie wane fo ni hwehweye efa wadwuma no ho ebusuama pam ebusuama no me ha wadwuma sem sa na dwuma no yesɛ no amen obi a wo hwame a wo tie me efri obi man so obi kuro so se wo Asia se wo Europe se wo America se wo Australia se wo Africa country bia so ana se wo Ghana me bom paye ma se o credit hour wo juma sem enye yie wo sika sem no enye yie wa file taxes bi home office ahodo wo twa bi adema nye ye adema nye ye adema nye ye to nhrengo adwuma so ya wo hwam ya wo tie me awo nkro ketuo mo oye mfomu nyuma erade to nhrensuo egu oku adwuma so oye adwuma oposo oyi nam odo kuya oye momoa erade to nhrensuo egu adwuma no so adwuma no nye ye adwuma no so abai obone fo no hyehyeye efa wa dwuma no ye de Yesu de twam amen
Erade. Jesus. O can Deuteronomy. Yes, Lord. O san kan Psalms. Say ani ensa na adwuma. Esu na obehira. Yes, Lord. Shira hwefo na tiefo. Adwuma so bosom ya kawo yenim na otwuma sika mra o mansem. Yesu demo. Amen. Amen. Also for prayer number 3. Yemre no susu sha. Ye bom paya ma warefo. Also for ade ba kwa bronsam ede twe nyamema pi a nyamema ye ni ma ye ho so ya ware Bible so aka o say na ma ware nti nipa bebre pi be kobro nsam je ene mo asofo emo bishop fo ene cardinal fo Bible aka o say ware nti nipa pi be kobro nsam je ena ware sem obu oso abusu ofiri mu asofo ware sem aye din ene awo ye bo aware ho mpaye obu otibi ho enkoye obi so onyabi obi so otibi ho emo awo ne emo how ye gira Genesis chapter 2 so verse 18 Bible say onyankopon say ensese onipa nkotena se ka say urade Yesu obi o hwe yen obi a otie yen peja wona ware sem eba urade anim obwane fo no hyehyeye ebusia pam ebusia monome etia awade obi o hwe yen o Yesu demo ye bompa yen say awade nya ye apano monte o Yesu demo pie wa no na bompa pie wa no na bompa Jesus Christ. Erado na o hyehyɛ awade. Yes, Lord. Me bomb pa mo obi o hwe ya o tie yen so your hene so your hima so your sofo obi bi o hwe yen oye ogidini a obonefo no e so de tia na wade me awade no enye ye amen Yesu dimu ye sawa wade no yade amen awade no ohaw na ewo mu no nyame jantom amen ye busua pam abusua mo no me tia wade ye gira nyame asem so ebreki fru wa wade no so obi o hwe me utie me oye sujeni ayem pesa o ware so ye bema oye oba obo sunsun bi ware obede bia na obi no woda obi so hwem obi tie me sunsun bia be wurawo o ne ho na da o masturbate wa wo hwem ya wo tie me obi so awura game wa wura lesbian mo entina ese na ware sem me bomb pa se rade fa de sankan amen rade fa de sankan amen apam ni ye twemo amen no me no efri so amen obi hwe ye otie ye wa ware aso onye fude onyame mfa mango yema amen rade chaumane bia amen rade chaumane bia amen in the name of Jesus Christ type of amen amen yemna na so yemompa baako osofo bo daya ososo e de ohaw ne amane e bre no obo na wo twi so osofo na ni da so asa ade bi ohia no urgent wa wo hwai me wa wo tiem ade bi ohia no urgent bo ho pae ye bom pae se daye bi osofo daye bo wo so no anye ho adwuma e de yade e brew e de owo brew e de animguase brew e de adwuma se ye brew ka sa urade Yesu aye bone bi ame so so me nyintumo me sign daye no daye no ko ba bi efre ba wo Yesu demo ye bom pae ma won Jesus Christ. Obia o shamia o tie me. Bible say ye gituma be ye adwuma. I am preso a enye adwuma. Be bia o hwami fre bi obi man so obi kuro so. Da ye boni bia o so so. Me di Yesu di twa da ye no. Amen. Sign da ye di fre so. Amen. Eno ko be bi efri bae.
obi bia bibi hiam na wotwe hia bibi urgent me bompa me frema Amen. me frema Amen. me frema Amen. me frema Amen. asof obi su obi su be who obi su serious erade pepa na ni wamu ni su ade na usu wo ho nyame ma ho adanse Amen. o ma wadanse Amen. ji wadanse Amen. ji wadanse Amen. ji wadanse Amen. ji wadanse Amen. oh in the name of Jesus Christ. You can amen 3 times. Amen. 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 Ahịọfọ na-etiefọ ɛnam sɛ yɛde mmerɛ ɛna yɛ adwuma wɔ ha me ne wobɔ mpa yɛ twa to agu ɛyɛ documents nso pagya wo nsuo yɛ kuta wei mesoma nyame asɛm sɛ nsuo no nane Yesu mogya Amen. nsuo nane miracle water Amen. nsuo ɛnane miracle water Amen. nsuo ɛnane healing water Amen. yɛ wode nsuo bɛyɛ biara adanseɛ ɛmmara Amen. wo nso a wohwɛ me a wotie me wode documents bi egu TV ne radio no so ukuta wo phone wohia sɛ yɛ email o yɛ text o yɛ frɛ me bon pass nyame favor ento documents no so Amen. nyankopɔn favor ento so Amen. nyame grace ento so Amen. ti adanse wo Yesu demo amen Amen. ɛna yɛnteme mfa ɛyɛ call wɔ efie ha na nyame yɛ adom na yɛbɛ fidie so ɔkyena deɛ yɛbɛbie 34 na tum na saa bere deɛ mede 1 hour esi hɔ sɛ wo pɛsɛ me no bɔ mpae every 10 to 11 ohwɛ TV n'anim a na mess no go no my dey kan ɛsan ɛyɛ WhatsApp na de wo mu an sɛ nipa efrɛ no dɔso enti kɔso na frɛ na also betimi awuram no my dey kan yɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no my toss me no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 Norma etwato ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Nyakopon onhyira opi Amen. ya de mra na ye adwuma enti ye mra na so nyame ya adoma ochira same time 9 to 10 ya no be share SOMPA TV ne SOMPA radio bobia mane no be so bobia mane sam radio menyu wa fidie ne mfre SOMPA TV ne SOMPA radio ye free ha asofo foforo di echi a omoso de nyame sam ne mpaebo ebrel koso na tie na obeye nhira ma owura mfi so ochina ye be bie 34 na atum mo a CEDAR awa iso mo fredi adanse mo pese mo di adanse nyina ochina be ma mo time obetime so aya wa dance voice note tietia na the send no my dey kan 0557 000 967 ochina nyankopon hira ye be hia nyame nka ho na obeda na onna be ya ode me sprenke Yesu moja wa odem ho na ofie ho ensi wuye bye bye. Memoria, praise the Lord, praise the Lord. Benemsa wajem so say hallelujah. They mausida for cry. Aya makwa udifo sideni ebrebia ne udifo a. Sompa free titio. Sompa free titio. Sompa FM and TV. SOMPA TV, Emma Aketia.